For your mama Joe, Mama Quapa, Brasso, so Mamma Maudobison, somewhere your papa, no, and you may, yeah, paddy, the Baba some more, and some of those, not person ye. I was afraid some Sagana Revenue Authority in Penfonche say, a far a year bet ya, and Quadani Church or more added to no Baba to Sono, a chassis and a day, and Titia Bobo Betch, Sagana Revenue Authority in Penfo, adding Chimo Eba, baby cry. Obetino, one budget to a free, and a baby cry, or more any tour in free, ye do home come and you may. And you may Copec and some job for 18 Komobi. Na entity about us on performance and job for Proto Chesa Branch, Biaco, Yakupe. Emanya memkwa enkomusi na buokuno na betting ho nsensem no anwumere yi yebedin komo ne ahwese de mpanifo bi esikasafa ho awiane ye de monko ja second college of education na nyina akwakoye nkoda ne ye kire elementimu wase bia na ekoso anwumere akwakosise ni yebekọ no ne yakwakodin komo ne yete efri Jacobu mansini mu nyade mu ode abusuafo bi etiam na Ghana Ace Commission mpanifo so na ebo adehye wo domane ne mpotamo kokono so monya hwiye pa na yede ne tra na etretre Erika isi anam wo mfimfiri mantem na wato ye awerehosem ankra bia ene nyan pa abusia yan fasidama Universal Natural Clinic o se menka ncho se dompe se dompe ne se buo se afreche se atode afa for the Universal Natural Clinic yen hwe emfa emma na mizone 5G no eno na nwumre kase ye de bosso mizone yo mahodo benum yo ba ko amango nko a ene ye de eye ne yo ba ko so a ye de abroben ko ayeye ene oba akoso so ede anka ene ene oba ko ayaka fruit ni nyina ede abomusa ede pa nanso so asichire nim na 5G no so mo ahoje soronko ama hode bia wo ye bia no watime ede aye 3A Herbal Center ede 3A cool capsules abadwa so a he kokowe kokodrowe no ano sepa eye kokodra je se ano hye na we so no enya ya no mfo kokodro na ono ya na efa oyem no we de obetima no de akwa adwuma obetum ne anom de akwa sorry obetima no de akwa bibia na chiri wakofie nwumre no akwa yi ne ma na go onum abuzia wo na eta ye chi ama ye vima ba bia wo bia no nwumre ye timi aba ne ya ba besom wo wadwenche no nsusu obetim de aba be kan ho wabra wo kan ho ye social media platforms awodo no nyina so uko Facebook wa ahaye Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM na YouTube Sompa TV Ghana Sompa TV Ghana wadwenche no nsusu o de bia ho no a abuzia egusu aye be kase no mamu no ya be kenkai ede amamo medinde nana ya obo amali bia boga enyumre mene nana kwabena kese Observe for any brand now for some young Common Casa and for Mamma Yadamo Chassier at the Free Ghana Revenue Authority in Penfold, no matter ye. Mamma Nitia Crata, ever top on 10 Mra, Ghana Mra Saja for no cocoa 2 more. Say if we not day air corner, ye Baba Chassis and I'm ranting about one more church bet no. So in your trapper no dear, when Biaso no, and any tax in the Tonu Betia 10% in your when you see a womb near the Aquaco to a banfu 2 more. That was your 4 and that day now. Saji way air chassis no. And he said him ranting him about one or Wamuku Triaso, and he said, Mosiaki Kebidi Achem Pipi Abai, and a man Pedin and other Danko Kufodono, and Yasan Ketua. And then there's Sunyana Bontenso, and the animal Sompa 98.9 FM, etc. Monteneso, and then ranting him about Wamu Echa Betty be a Dinko Mobusa, Wunumusa Samra way, and a Sanchi way no, a Chassier at the day no, Wamo Eso Musini, Labusia Fonso Bua, Osia Bonya Sebia, Epiteo so, and Yomuki Kebi Pa. Edi chira ba na busia rema dani ranwa na se no yenkoi na mranche na ba no monsamo omode ti yenuanom eye Sompa 98.9 FM fo animu no yakoni yenkonkoti bi ehun nyazisi ai because youth no be bra because oni pan kwa bi abet no be twa no kwa no ondi obi atwa bet be 2 years no nyan di bi da sinna na obedi bet na wo say ma work 10% and the ba to we ni so once aban say into and they say only we can until the best thing so dear no more 10% no ya mom simple who never show plans na who the be pescana who the koya udumana who the ko buo ho saru we buy na a bit ma affect pa because unya ko twa bet na na wo bet ma di bet 30 million na minim 7 na 10% na wo bet so na minim 7 na wo be nti abasa na ya twa bet no Omi yifri ho dia ka ebe buaye pa because ya twa bet no adwuma ya yekura ye ko ye adwuma na
this kind of baba channel and ye juma kitwa obi kwa ko ye juma na bresa na odi be hihye bet na we like be na fa sa na muti kakra film na samwa mo and bet na embo no konenye embo because bet and yes de bia na obi twa obiti wa ba de bia watcha one 10 sa watcha bia 10 times wonya ndie na se ba ko na obi di no san beti tas afiri wa mfa so be na wanya afiri I'm going to way a chese a chacha professional for an association for near to woman can away. This year was Sunya Bono Mantam no more, 1 month more 2 year animal Sompa 98.9 FM. A Kianum and Nima and no Nina. I am now Monante Montana Suno Mubusa, Mam 42, and I'm ranted him about 1 hour. I'm unfortunately almost so many trabets in Edono, and Sudipa Binomoso Jesse is in Penimfono, one more crown or Maji Betino, Abosachen Quadan if Zomu say 2 sure no, Zomuche more, it's bet in a dear, what a cardi and is here near. And he said you'll be your Monica Cadia Mancodano. Now was your 4 and Swa, and watch any animal to us, and it's our betting companies, yeah, or more a baby or Matana Yahoo Dobinum, oh Sunya Bonte so a dinkum binom and no much baby yakwa could do say no says out to away and penning for already you know no more to more money here juma and your betting companies in a gua in the begu or mayimwa ebekwa we say no muso so one more year juma said juma for no near baby you or madi am makwa ko tretre fia mo juma so no akwa ko bo num juma for ni binom nsam so bad for a juma no mark is your mark customers and we lose interest and they bet na nipa do bia kwa she dan ba no ko bia hu se na start bia ba no ebisa start na start na o kan ania no jeji na on ti sa na ye be we kene se na ya tene se be ni se na wa ye ebu adwuma na nkasa ti me hu ni me de kata se na de ka hu she da hu nya sisi ai for because to ne na se fo ni na e wo hono ma na yetua and then I always say yetua say ka lorry friend do station na yetua na nkasa ne no once a long distance na been my wake up normally at 2 na o me da to fairness so ma yetimatua wo be yi anu afiri wono so ye dey so yes ye benya kaka youth adwuma bia ni wono de benya so ye botum be de kaka so taxi nya ba so me de benya ka hu nya se ka taxi na wo say ba so Abusuanti way I am ranting my bow up in more year Juma or betting companies in Binum. I was singing about so the yeti woman can no more say where the echo to form and sudden same the summer was say mapa chomukutomon some then chekos yaman pedin and other than Kwakufado and then a so for it's a Casanon and 2 years or Ghana Revenue Authority in Penning for a bay at the end of you know, Nessa Mobateso or Monteso, somebody ye through Honomoa, Munjin through Honum, I'm ranting my bawano, or money does one any betting so many she betting for no kabana kabobi achi wunumare na busi omobo woman sam so wie ye de kire yesa no na mama no tu ase so performance nsem for de asem na basa no a ye kakobunkum ne yakako difa ne afifim emperifo fa wo mu ho no ya bo pini wo mo ne yakwa kobusa wo no mo ade a ene ya na mo mu tu dia fa ho eno ntie ko Ghana Revenue Authority atena ye oba pani a wona hwani amansan edi nkomo ma GRA Ghana Revenue Authority ma me Florence Asante ye no edi nkomo ebusa na say obi adwunuma ye ne prekesene obi aye confuse was ade no ho na sai pa ena sa bet eto no ebesi aye adwuma fa ena o chese bo ya utie mi en se bia wotiwei watam 2 Ghana cedis na de akwakotwa bet ukotwa bet no di a ebia ubenya be 1000 Ghana ana se bia benya be 10 million sa 10 million no a ubenya no na yati 2 cedis no a wodi kokotwa ye na afrim ye de no na to nchen na de aka no ya o masese 10% na ewo ho no mate e de afrim etu sika botene no a wodi kokotwa bet ne de won beti no na to nchen ye no de won monte atu obi a wo ho na mum ni obenya to so no e no mbesese na 10% no mate e de afrim ma me Florence Asante nchiremu a wode ema ye ni into winning 10,000 you bet you 1,000 na wodi share ye nu wa usika you bet it's no de amount fan count de ma win no be ba to say I know the amount bibia free and you usika okay na your income aba in the course of playing the game okay it's according to the income tax act no be or any income no or say percentage minimum you better you pay at the end of the month no matter income tax come abind that
Okay. But more than 10%, depending on your level of payment. 1,000 and we will see and the tax beyond that. May income be 10% withholding tax, and only a minute why, as businesses or as companies, more a year it's your corporate income tax, and only a different on their income. I was going to weigh a mammy Florence Asante near Tenin Canon Renia Mansai Edin Como and Magana Revenue Authority and our church in Zimodechreno says Unya Cococha, Usikano de Cococha Yanua, what the Nisikanadia, Yabete Edia Quaco Tunchain, one more at the Tunchaya, and Fasona Wenyano, and no more ebe fracas you calculate at Naho, that's at 10% no more 17, one must sing no more at the film, now Fusikanina, one more assume a day abroad. A month for just a jar no July and a Puma now month for Puma Chadia sent to Mamuno, we a Chimua, Ghana Revenue Authority in Penny for de Maye, F. Betty, and a taxia, a DHD, a chassis, a Yajumaneno. I was answering someone pay or my or do watching so a beer quem. Ama Embrante and Mamma Wani been so extra matching. I was answering some Yahoo. Well, I did a bedroom so in Tiawomo. About 10% now can be. Yes, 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 can be rebound in the end of the day. Now, what's clear? The bomb here. That's what here. It's a first place. No, GR for now, bomb here. Oh, the other country, the Venetiano. Not a bomb of Amania. Really, I'm not to. Now, when I will do. I don't want to make. I wouldn't be able to make you to be a what? About what? I don't see the Uncle Mine. On my million for money now, all the 10% ever to win now will be being a better so on call for. Oh, 5%, and I say it may be 3% crowd there. Nanipa will be after 100 cities and 200 cities. I put 100 cities, also market 10%. So, no, it's serious, Uncle Mine. Oh, I'm going to let me have no idea. You will say about the top of a thing that I put there. And the only chat that we are more common here on toy. I'm going to give you a now, that's the out of your oh, and the woman I got up yesterday. They out with DVD. Tell me about the last time I'll tell you, say, oh, many 10,000 things. Hey, that's a way. Sometime when I will 10 million. That's all my money and I have over 10 million. So, if I show media American Day to Mama Pa on fire campaign, say, over tax election, na enuachi yene manson kwanta marase bejane ewura George Kwabena wo benta chidi nkomo wono so den same way e mo mahine odubuachi saadi we nkwanti ni says o to melo so ma nhuzi ya na meya wa kumba mbo na obi ko bo ko na ko di owu kwa no emre bia ye dwuma nka ko ntanye saadi no basis no o se ntanye sense ansa ko konklude me MPP ko say that me can say wrong when community say taxes be nuisance tax be nuisance however you can say bia ye sha say free no eso the kind of be the same thing said that 1.79 a wrong eso a tax a indirect tax and income tax and the couple and the me advocate for say obi speak against that because taxes near yen. We are now in a world that technology based. Maybe technology and Fusao, all per se, Ghana, Inter, Utos, Bam, make a and can new AI banging out, and the didn't country are buying cassette or jet tour, no be cassette reasons are millennium. Why am Rasaba Johnny de Madi say, war, Manson Quanta, on George Kwabena or Bentachi. I was young for young from free at 2 a home come away when they bet in my bet in no na young for more and Cogumasium way. Samaka said and so ye, ya pram to Brecasium, ya do 2 minutes and Quada, one more Asia dear, or just a kind college of education, all for Monte Mabuzia, and then your money is good in penning for the Bonnie, at the Omuso Modiania, and penny for the Momu school home, Papa Bienim, say, and Pampano Mubedia, Pa nonka ho, esichire nka ho, na so keka ne mesi ni a, empedimfo bo so be bia, wo mo atitu o musika, so mo de no nuane de ama wurum na no kra de, ne etwa o mu nsunu mu, sesade o, sradi, eno mo de kwaye nkwan, de ma wo mu na sebi, fa wo mu yam, wo school ho no nya asem ketwa, ado na wi asem pedimfo se, so wan kasa otiri wa yeyi wa ibone, na so wan kasa nam ho a, obon se wo sen, odi akobodo mpem se ya kabo, na bia wo sen nyina,
adwira gu fom ntinene enkwada ne yo madwene so mo kaso mo tire ho emo ye kire kakra koso wi ase na school ne mpanifo asoma posifo abegu school mu hono mo a ene ye head ya hemre wo masiba mo nkwada ne bia ama rehosam ne se wo mo SLC president ya ye friend se eye Freeman crowd ye yesi police ni bawo si na sum butu no a ma branch ne so prepra ya edu baby na nkwada no a ana na ekeka sempo ne nkapre e de yesi ani atam no de akwa ya sabia na school ni baako ene ye din komo ema ade cropot ye nam so emenne sakikirikiri sha se school mu hono no o chechire mu de kire yen ye was school mu ye was just became college of education 54 days me ma disconnect here so ke say your room is what say yen call toilet room baby iron na yen charge your phones and I say we see yes and I buy a duan somewhere 50 Monday basi Friday no mo my breakfast papa bia o mo my breakfast bia na mo di sadi ni you by if you students from all boys and girls, you can share your sample. You call Papa be the kayak man. Oh no, yes, college action secretary. You call now, yes, students form. And I want boy see Obeka as a natural news media. And I see so Obeka as a natural mass media. At the end, or nobody report see or no, I'm a police. And I got anything in I dismissing. If you dismissing, and now principal be friend, your school president, you know, Eddie call you so on sign bond say yes, students you busy and as a president on sign it's all kind of sign no mo dini she calm guy ni so calm or uncle kan ni mo na ma me born so police ni born so mo pra mo disconnecting what say to stand na toilet room and na charge phone mo decide me di ya edi kan kwani my and I no for bread in come my ya la no so me and I want near my and I want know what about 1,600 but my 6 and this is already for something my all the money baby fast can in my mama say mama say I was my 1,600 but my 549 my 549 and almost almost the account feeding you can't feeding as mama one student you are not engine to I was going to weigh a sukuni back while watching Titi Ababon Tense ni or just second college of education Canadian friend is a teacher training college and no watch in Simoditre no na entity abatos on performance and Jeff up so chese and penny for her woman so to America akosuku no more in Sisimu and in Shishimu near Kosu school more munina I was for woman and idiotry yes so yes some bosse dear Kosu no yani idiotry before to be ano in Sisimu so money wo ho wachira nyame ya adomo afa ngo bo no abusuane ya tie se ebekosoro fango ene ne nuanom akaka ho nyina no ebekosoro we eye Copeg na ebosa amane no eka ho be ma ye ne yewura Samson Ade we research fere wo Copeg ebusane se ede entiamu pa na nyumba pa no to kire Ghana fo a on pesa Ghana fo sei and exna and na bet ye kono fan bo petrol any this board pega and move by 5.7% na gas so pega move by 11.9% petrol ye beton 12 cedis 97 pesos per liter na they are 13 cedis 43 pesos per liter na gas so akọ 12 cedis 30 pesos per liter German so bo na kosoro o German so crude pound say pound wa you to free pronaso fry inya na ne no and bo na cost by 11% and finished product the na ne refinery yanya petrol diesel be from no so bo na page by 6.79% already so no found one boy wa member say asino to da so no so enti say German so bo no be ka ho ana say sidi na ho den eno so bo page na be ka ho na ama ebo no e cost what to be a friend said price stabilization and recovery. Eto no eda fan so ota 16 pesos for petrol 14 for diesel eno no ye senka ide bia na ye jeje da to no ka ebo no peja say na ye timi dia so yasene nanka ama ebo no gina say de o kan ebo no timi hu say ye dia so asene ama ebo no tanti saban be ye bibi say o kan na services bi on ma nka ye mfa sa ato no ya yesusu ya jeje say ebo no cost ye be so yasene no na ye mfa so yasene ebo no entimi embra from my
wɔyɛ hwehwɛmu de Marco Pegnidin and Samson Adai. Abusuafo yɛmfa mo mfiri wayere nkɔmmɔ yi ho ani yɛmfa mo nkɔ mfimfini mantam mu. Na mfimfini mantam a yɛde mo kɔ ne yɛde mo kɔkuro bi a yɛfrɛ no sɛ Gomua Akraman yɛwɔ Gomua East Abaton Pesua so ɛwɔ mfimfini mantam mu. Yɛsɛ akwadaa bi a wɔde bɛ bosome mmiɛnsa ba yawo ɛna ne maame sɛde asɛm na asie sɛde asɛm na kɔbaayɛ ɛna wakɔ akɔto na twene nwura mu a yɛsɛ ɔpani bi ɛna koko pi akwadaa no so sɛ ɔda hɔ no mo na ɔhwɛsu akwadaa ne su no a na gɛsɛ ne maame na aba bɛgye no ɛde ato ɛyɛ nwura mu hɔ no mo ntɛmpara na ne wɔbɔ bna tiatia mu a ɛma dansefoɔ ɛbɛpie hɔ no mo a ntɛmpara soɔ aposifoɔ ɛwɔ Gomua ne mpɔta mu wɔn ekoyi wɔn asotire a social welfare foɔ so aba mu a ɛne yɛ akwadaa no wɔn aba bɛfa no akɔ akɔyɛ nkratasɛm bi ɛfa ho ɛde ato hɔ no mo aposifoɔ wɔn mpɔta mu no asɛmi wɔn mo ɛhwehwɛm na yɛnua a ɔto yɛn krade firi ntintin mantam mu ɛyɛ Eric Kanan wɔne ɔpanin na okoko pi akwadaa ne so a yɛsi wɔkɔto akwadaa ne na ne maame aba bɛto na twene de pampers nom ɛne ntoma kɔkɔɔ nom ne adeade ɛgugu no ho no wɔne no edi nkɔmɔ ɛma ɔno soso nkyɛn mu a wɔde maa yɛ nie nti bɛyɛ na our time no mo ehu sɛ obi fi ɛwɔ no ba na ebi so gave me so to no ba yɛse bɛka kyerɛ sɛ ɔmo ta ko ja no ba no mu so me wakɔ fa akora no ko no so bi na di dio so bi ne ntom so nti yɛ hɔ no na mo to me fɛ na me sɔre kɔ hɔ no me kɔ na akora da hɔ no da bench na yɛ bɛnde yɛ rain so fom da bench ne so ɛna nwura mienu white ɛkata ne ho ɛna wɔbɔ pampers nko na wo su ɛna yɛ kɔ na me kɔ fa akora no me kɔ fa akora na me ne kɔ me yɛ ne kɔ police station bɛɛ o Abulema Junction. Abusuanti weye aye steel bender wono de agya wodi ne pa no ye na dwuma okokopie akwada no eso ena na wo chechi nsemo de kire yenua Eric Kanana oto ye nkrade fimfimfim mantem ne nyina ya abaya wadi bebo so miensa ya ne maame akwa akoto na twene ya steel bender wo kwa akwa na dwuma anopai anopatututu okokopie ne so a na o chechi nsemo de kire yenua agya na ye hyemo bosa asemi ye ne de akide bi frato bia ne yemfa enkame mu aprosifo asane tuomu ewo Jacobu aka ho bi mabusuanfo bi etiemu kyerɛ sɛ wonade hye mienu a aprosifo etuo aka wo no nsam a aprosifo no eka no ensam no ekwan wa gisa wo foka ansa no wato asɛm no kyerɛ sɛ aprosifo kyerɛ sɛ saa mrantie mienu no ɛyɛ o madwen sɛ o mu dwane ɛde afiri baabi a omoda no ne sa yɛ nti omo de tuo no ɛka wo mu a akoyɛ nsɛm tenten ne nkyerɛkyerɛmu bebree ɛwɔ Jacobu hɔnom na abusuafo no nsɛm omo ka kyerɛ sɛ nkyerɛkyerɛmu a aprosifo de ma no entronko a I'm passion me if say a woman me ni fie me be assembly me hu say a she obi akọ police station ama ya yi free police station ade na ko be fufuro different environment akọ boni tuo akunu asan asesa na gu kam asan na ko gu mo kire a police for na fa me nua no eto kam sa ade ni free na me on kunu no ade ni ko hye mo kire esa be ka kire say ye nua na wu tie ko fo ye nua me ti bi da say the very as if say ma me wo be e be sine menim say obi an robedi kura no a ye kwachi no kwa so na di bedu police station wie ne babu no na ade be che no abran ye yina kokun akobo ne tuo ye da akoto mo kire na me fila ye me fila me ban line president ba ko peke mini president ko sie phone no nipa won nsem no metima ga che won a wo peke kwa so ga tell me say me ban yan robani ento ne president for atututuo amoma bo ne tuo kun ento obi da akoto mo kire me ko ma kire go fa me funu so Sompa nso ade a kyen ye bai ye san ka president for na just plan no ka sabre na ada na ka san na ade kyen me ba cho me ne me ba ne tra ho bela me say aduma na ese no manya gu site aduma ye go do kura boy kura da ho me ba me ni mu da so wa bokuro no ya nwro ba ni sa me ni mu da so anwro ba aduma no wa ye fi se me ni bela me say aduma ya ese no manya nta de nyina gu site wo se enti me ba cho me ba nde me ni mu da me stra mo ada isa sa we di aburo me so e kire me so me ni buafo me kura me to me ni ma mu nyina wi agya me
Abusa wei eye abusuafo no nsɛm a wɔde ma nsɛmtwerɛfo na yɛpɛsɛ yɛte asɛm no ase yie paa ne sa yɛnti yɛpɛsɛ yɛkɔ ahoma no so na yɛne yɛnua bɛma Ebeneza Boakye edi nkɔmɔ wɔno na ɛbɔ yamane ɛde afiri Jacobu hɔ no kyerɛ sɛ nsɛm a prosifo no ka no ɛne deɛ abusuafo no so ka no nsɛm no sɛ woka bom na wote bi firi mu a asɛ nsɛm no ɛkwan da baabi obia ɛkyerɛ sɛ ampa deɛ wɔka no ɛna yɛ no korɛ aprosifo kyerɛ sɛ asɛm ɔmo ka no ɛnoa no no abusuafo no so kyerɛ sɛ asɛm ɔmo so ka no ɛnoa no no sesei no hwan paa ɛna ɛka no korɛ ɛwɔ saa nsɛnsɛm ɛne saa tututuo no a akɔsoɔ no mu kyerɛ sɛ abusuafo no se deɛ aprosifo ka no ɛyɛ ntorɔ sesei hwan na ɛka no korɛ ma yɛnkɔ ahoma no so yi Ebeneza Awurade asomdwe nka wanwumere yi o ɛnka nso mi na bɛma na wapɔ te sɛn nyame adom o wada horo ma wo na wo Jacobu hɔ sɛ no Jacobu hɔ no police station hɔ te sɛn me nua mɛda ase na mama ɔtiefo nyinaa nso akɔ aba ayɛ no korɛ nsɛm a na asie ɛbobɔ ba na ɛkɔ so ɛwɔ Amanhyɛ Central no na ɛnbrada abusua no ɛbɛpie mu ɛwɔ police station ya ama ɔmo ne apolisifoɔ no ɛbɛhyia ma commander ɛka kyerɛ ɔmo sɛ ɛdɔ ɔmo nkɔ ɛnɛ na ɔmo aba na nkyɛmu bi a ɔhɔ bia no ɔmo ɛde ama ɔmo nti abusua no nso ɛde ose ɛyɛ ɔyɛ ɔmo kɔ nti ɛnɛ ɔmo ba sɛ kɔmba bɛhyia police command no yɛ no wɔ Amanhyɛ Central Jacobu abatɔ mpɛhyia so no but ɔmo ba yɛ no na commander ɛtia ne n'akyiri kakra na kyerɛ sɛ ɔtu kwan kakra nti ama ɔmo ka kyerɛ ɔmo sɛ ɔmo nsa nkɔ na n'adekye so a ɔmo bɛba na deɛ yɛsi bia no ɔmo na abusua no ahyia na ɔmo na abusua no adi ho nkɔmmɔ na ɔmo ahu baabi ɔmo de yie abɛto anaasɛ nsɛm apɔte a ɛsiiɛ no na ɔmo tumi de ato abusua no nti sɛ deɛ wobɛpie mu ɛwɔ Jacobu a biribi adadi abusuafoɔ de ɔmo kɔ ɔmo wɔ kuro bi ɛfrɛ wɔ Fiankoma ana afei akutia sɛ de ɔmo kɔ ana apolisifoɔ no nso ɛyɛ ɔmo adwuma akamakama nti deɛ ɔba Amanhyɛ Central anaasɛ Jacobu a biribi ada n'akwam a obi ayɛ n'adwuma mmerante ɔmo a motwa ɔmo kada yɛtwi ɔmo a mbɛyɛ ɔmo ade bia no egu so a ɔmo yɛ ɔmo ade nti sɛ fɔ na ɔno deɛ Jacobu aha ayɛ din bibia enu a ɛkɔ so nya bɛma Ebeneza ansa na wobɛkɔ no sɛ nene da edi kan a obi ɛte saa asɛm ya ɛdeɛ paa na asi sima baako deɛ ne paa na asi me nua sɛ nene da a obi ɛti asɛm yi a ɛyɛ ada no yawada yɛ adeɛ bɛkye ne fiada so ana yɛnya ne nteɛ sɛ etuo akasa nipa mmienu na etuo ne kasa yɛ no mmeranteɛ yɛfrɛ baako Clinton Ebu ana ɔno anya 23 years ana yɛfrɛ baako Francis ɔno nso anya 24 years na yɛne as media ne nhwehwɛ mu yɛnya ne sɛ na ɔmo firi Kumase ɛna ɛba ana ɔmo frɛ okada driver ni bi sɛ ɔmɛfo ɔmo firi Afo Akonkwanta ɛmbra kuro bi yɛfrɛ hɔ Fiankoma nti turu ɛkwan no so ɔmo ba no ɛna according to ne nhwehwɛ mu yɛyɛ ne sɛ apolisifoɔ enya intelligence bi a dwumadie bi sɛ yɛba abɛkɔ so nti apolisifoɔ yɛ ɔmo adwene sɛ neɛ ɔmo nso ɛbɛkɔ akɔbɔ diarrhea sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔmbɛyɛ search na ama obiara ahu deɛ ɛrekɔ so nti yɛhwehwɛ mu yɛ sɛ apolisifoɔ nso kɔbɔɔ search ɛwɔ hɔ ntɔm kɔbɔɔ diarrhea nti na nkɔɔfo no ɛba nti moto bi a ɔbɛduro biara no me nua yɛgyina hɔ ne yɛabɔ search nti ɔmo duro no ɔmo gyina hɔ no ɔyɛ ɔmo search no ɔmo hu etuo aboba mmiɛnsa ɛna na ɛhyɛ baako ebutom ɛna ɔmo sesa adeɛ ani saa nkɔɔfo no mmiɛnsa no ɔmbɛfa ɔmo nyinaa na ɔmo dɔm aba police station na yɛatoto ɔmo ano ne yɛyɛ yi nti ɔmo kɔ police station no ɛna ɔmo toto ɔmo ano nti yɛhwehwɛ mu kakra a yɛne yɛyɛ ne sɛ ɔmo admite sɛ yes indeed ɔmo yɛ ɔmo ho sɛ ɔmo yi ka no ɔmo adwene mu sɛ ɔmo bɛkɔ akɔbɔ korɔ no nti yɛfɛ sɛ ɛna saa deɛ a yɛnkɔ ne yɛnkɔ kyerɛ bia nti menua sɛ obi a onim Jacobu anaasɛ Amanhyɛ Central no wofi Jacobu ɛkɔ Fiankoma a baabi amansan ne nyinaa no yɛto yɛ bɔɔla egu no ɛhɔ ɛna ɔmo ne apolisifoɔ no ɛkɔɔ yɛ a na etua ɔmo fa yɛ ɛtia abɔfra baako ɛna afei nso no pɛsɛ bi ɛkeka ka ho nti yɛn nso hwehwɛ mu kakra yɛ ne sɛ yɛsɛ ɛmela ɔmo ba no ɔmo hankɔfo ɔmo mmienu nti ɛmela ɔmo ba no ɛkwan so na ɔmo yɛ ɔmo adwene sɛ ɛna ɔmo bɛfiri anaasɛ ɔmo bɛhwiri afiri police pick up na ɔmo ti mu no na ɔmo dwane saa times na adeɛ asambɛ 8:30 to 9 mu hɔ ɛnjɛ kɔba ne saa na fofia ntoata na ɔdwan na ba ma etuo ɛkaka mmeranteɛ mmienu a na meno kasa deɛ ɔmato anana no wɔn hyɛ do a ɛno nso akɔyɛ awerɛhosɛm yɛ abusua no ɛfan bi sɛ ɔmpɛ sɛ ɔmo hu adegyepɔ tie nti a ɛkɔɔ so a ɔmo de hyɛ no afiri mu ntumi a
au bisa dia na sa ana asem no esibeti Ebeneza ma yena wase koso ne di akire yenua be ma Ebeneza boache ne yeti nka edifi Jacobu Mansiri no mu awza for yemfam free asante mantemu ene yensan fam konfinfi mantemu ebio na yedemo salt pon ya wo infantima na baton peso so mfinfi mantemu na abrante bia wadi mfie be aduonunum 25 years ya ne dia yensaka ye kwabna kaya abrante enne yakopon ne di ne ho afofi nka nyesa enkadehia ewo salt pon ne mpotemu sinabo se Steven adaya wo musu wakwako wie kube abuziafo wakwako wie kube kube ema ekade komu sinabo ekuno ewo honom na adehia won potem honom ene yenua eye erekanan ena edin komo na yese odonfo bi adama ena oba mu a chese woka bia emanti ase ye adwuma se sabrante no kra na ye bone a wo ema no so mfa nkoma posifo ena omde no koma posifo a wo ewo mankesi mabonte so ne yenua eja anane a owo mfimfim mantema semi okukopie so na ne odema ne ye eni anyes motio ango anana ango okunu ona yeko ko se masa wadi esemo wonko na won tentano nyonya felesedo omu yakron forodo ana lesono ya bedi intimi ngeno ofsa wanti kubene yan o yanti abasi yan muso o sarande no buje wana sino muso mas kubene subi wo supao lo supa na ukron pa bindi echi na ko fu kube wo bati ebi se wado o yin ko na wa baba se 10 to us see if we can about 11 something 25 year young guy generally tumze and don't put even my over no pipe na no waso kakra ka unu kra na my bona ija mo say ko ina so about goropo no hospital I find that October 8 around 8 no na make say there obi otu baba Say, the man. See, maybe pray on those see she name hop. Say, me pray na you put true and woodsna, Diana say a crow to baba. Their own thing. Then now all patch order, come here now, bet to a BNB, a quack tongue like, or to a BNB, a quack a dinner, they on the Ocasa night, they shook a carry beam, or pro number banty, all sign way saying. Kakra shando ekra beka on yipe bia beka on ebasa beka on dama so there don't be brave wabai enti wada bureaucracy no like why ya den ko say no so say abuzua enti kubeni si obi afichire en watch say komu ya yefunu ya da bi obedan ye kai yefunu ne daneka eno ye na dwene say wo fro no akwa akote be mienu bi na ja wodi akwa akote ne kom so ena obi ye na dwene say kube na wafro ne sa no na jese nyene dia na obi kubesi na fichira ono abomoden se ogugu sunsu o se wodi asadwrasa ne gu ase ma ne nyini se ya o ba be fro akwa akote akwa akodi ena o hyase so o mane ne bo na jese nipa ne babako mienu miensa ntewi ase no na jese o ma doso o mo ba be sina bo 7 na ne tiri ne ye ma domfo bi ba mu a wo mo ewo so de koma positive nkasa mre kra de enko aye funeral de dada yenua Erika na dama ena to yesankre yeda so a ejiramu ewo Erika na nche na wasan adane ne ho woni fafa so kakra ma watwa asem bi hu e de amaye ne a yesoso ya geso e wasantemantem ha na e yade a e ha dwenye pa yen kan bebere gure ama yen kwa homa no so na ye ne yenua be ma Erika nan eni enkomo ebra na de koso ne se yenua ba bi a esusu se won finsia no be se aduonu ene akire ye a kire se amunum ho ama yen ko Ebeneza homra minia Erika awade asum dwen kan wo enkan so komna na wapom te sen na me adaro ma ho don ho kwa video dia wodi bia ma ne ye o asem boy am come Eric me da se komna na ade na otwe wie ana yensa kan sa arahusem ni nyina ene se oba bepie mu e wo mfimfi mantem hanom a bia ya e frɛ no gomu akoti na se dodo o munim mfimfi mantem se ofri enkran ba kepkosa na se ofri kaswa na okɔ nkran pumpuni mantem agomu akoti sa kwan ne so na ade a okada rider ono ho no nyina nim se mpempi na no aya nkran pumpuni mantem sanso ana kaswa de ba gomu afete ho no ne de ade a saa efidie tetanfo ya na mienu yi mrante kwa mpempi no mo nhyeda inni edwuma biaye na
nyame ato nsɛm o matimi ato saa efide titanfo yi bi no dodo na adwuma no mo de no no ye friend okada yi bi na ade abrante ba ko ene no ne din no ye nsa enkan a ono ye okada ride offer passenger ono ababaawa ne mfie ne susu se obenya eduonu ede ko na du asanso na offer ababaawa no na se omo eni dikaso a ya omo eko na omo ko na ade a articulator ka ba konso na ade edikwan nim na go slow achi ne sa so ntie nim se ne enuanom okada fo empempi omu sidi omu dwuma ende oyi afa ho ana light ne so ya cars ne yese echo na articulator kai no na mayade a nade idi esensensen on ne sa so ntino eso bike ne mu etwe omumio ne nyina de ba be share car na se a dodo omo ho no ma omo ba amane ichiremu a driver na nkasa na onu okra saa articulator car na nkasa kra de we hu okonenim kra ntintin so ansana omo fa moto edi eti no akwaka kire nse bi sei ana esi car na twi moto ne de kokko share asiema eche tais mienu no faye ne aba itire so ayese kobna na eni enya pa ohwe mfonyi ne bi amasoma ba na ye nua ba no ana da ho no mu a omatibre edi egu no so okwan ne mu a chese dodo a omuhu yi no omosia afemama enya asem keto akrante obusa ya na ne a eno nso esi ogomu akoti na wo twen wiye eno no be ma no so awu ho okada driver ne de ne nan mi oni nyina akobna ne nan mi oni nyina asɛ ya sɛ nyame edi ne ho afofie mpo na ne nan mi oni ne de amenyi ni sɛ obetimi de aye adwuma ɔno nso ada ne yarefo anesa na ne ni tra yi ema mpemfo timi tebire ndi ne kokopie mu wini ba specialist and trauma hospital a ɔgya yarehwe saa hospital hɔ no mu a ne mu kurabia ana yenu abaye a ɔno nso ne no yenim bebi ofiri na yenim ne din ono nso no mpemfo ahwede na mu no akwakɔhye no ma yɛhwɛ na yakra na yɛhwɛ na busuafo so mbeba na yɛhwɛ etimi adane mu ne diamo yɛda so papa Erika na si anam wɔ mfimfiri mantana wɔre ade hye bia ɛde wɔ mani hunu de ɛkɔso no ɔno mo kasa kakra driver no pese opa trader no teba no sa no na dadie ni bi etwe ge ono ne ukada driver no ɛde no kɔhye tie na ase ɛwɔ echi tie trader driver no kra de wɔ hu hwe so no ne ɛba ne sɛ ɔno kra ɔkɔ omo fa moto so omo chase no ba don't know so omo koto na na so omo ankoto no de eno de yentumi nkyere ti go no de wa say ni tin na say okada driver no so ne nine ebu omo so omo kɔ kaso a omo fi akoti omo kɔ kaso a ti traffic no na ma ne ba ne sa na edu Saturday so a program ewo mu nti Saturday bia the traffic ha na eche and Saturday bia the traffic nko cars bia so nti ehu say slow mo no so na okada driver no odie minka o asefem sam ye frimfrim mantem ba dansefo bi sam obede ma Erika nan eno no ye to aso ne ye de ma frimfrim mantem de ma kobono mantem no na ya woso akodoma west ene ne mpotamo na opani a woda Ghana AIDS commissioner no odoma ne nkwado na obo ade hye kokose HIV AIDS ade ekode ewu no se ne esi etretre ene se ne wusi baba ne nsam etretre no ehu pa nti amanfo nya hweyi na ne hu akwa ne ye se nipa bebre wo hono mo a se HIV AIDS ade ekode ewu no so wo bie so oni bie no wonko enkonko ayasa bia me nhwe mfama no nti so wonamu no wonamu saa no woto ne pako ena kese wodi tende ena odi ma wei wodi free wei so koma wei saa no mo de namu eno nti Ghana AIDS commission mpeni for sresra manfo se de eduro wo ho enti yade ne bemba ya sabia na koma doctor fo mfriu a doctor fo friu na se yade ne wo bia eni da so wo honom enenuro ene niema pinu a wo honom a wo betimi de adada wa mu adi wo nkwa na me sense wo beti ahye wo ho na odi tene na di tene na de sasa manfo sa ha dwene openi pa oda Ghana AIDS commissioner no odoma western ne mpotamo openi Ebeneza ne yenuanom na idisa nkomo ya o chechi nsemu se de kire yen obidi sa yare na mo na dodo no so and that very tender age, reproductive age, and almost started of message. So now, Obi, what started of message and so on. For some drive also a costo, another one taking care. Remember the brave, me a foul, a batana is the Modi Bemau, and that is not so. Almost very say, drugstore near a hospital, say almost control. It was only there for Jina, no matter Obi Huna.
making some moral judgment about no. So and how the uncle Gina himself a condom. Now for so a batana idea me at the Reno at the amount. So hospital now they cancel no yen bedding como we are now money test no. So test not any funny negative. You have monitor on your 36 weeks beamer na your farm monitor. So we na ebia omo ye tesna so ye unse obia ye wa dra ye de be man the panel so ye de that run man the panel untimi fa yare no de stand the unborn child no. Observe we aye penim pa wono ene da Ghana Ace Commissioner no wodoma ene ne nkwado ne yete ne nkenti e besremu a ro sem ne de yade no esasa manfo no nti se wo de untimi nhye wo ho so a anadwo akwantuo mu katabom ba ha kondom no no apebi na de ahye sese de Yakopon kra ya dom mema wonu mu de e ma soso wo mu de na mo hyehye ne sa na se ne akatima akape no se mbedi mu Bible so me a na ne mo hye ho na mu buko sa sense mo de be hyehye mo ho na e be kwa wiase na eja wokote ba ko di na de yade ne nam ya na e ha dwene pa yada so akyerɛ mu ɛwɔ bromantam no mu no yɛ hwehwɛ mu ɛde ma NPP amanyɔkuo no ɛfa abato mu no de kokɔbɔ ɛma mpasu ahodo a NPP ɛnyɛ kunwa yɛ ɔmote so ɛna ɛwɔ hɔ na asɛ bi a mmarasɛ badwane na ɛwɔ hɔ no wɔnyɛ NPP ni na watrɛsɛ baabi te sɛ wofa baabi te sɛ bi a bandanom ɛne Doma West German North ne ten ne wankyene ne mpɔtamu a hɔ nyinaa no ɛnyɛ NPP ni ɛna te so sɛ mmarasɛ badwane ɛwɔ hɔ na wɔsrɛ DCs ahodoɔ ne MPs ahodoɔ yɛ ɔmatwa mu nyinaa ɔmpɛ sɛ ɔmo san ba ne wɔne a wɔtɔn nsɛm sɛ adehyeɛ no ehunu no mɔbɔ no nsan soma ne mmarasɛ badwafoɔ nyinaa sɛ wɔsrɛ wɔn ada kasa ntwideɛ ɛmfa so bia mɛrɛ ɔda sɛ no obi ahwɛ na ne kasa ho nte aspirant bi o kan asem bi fa o colleague aspirant ho a ebekura ni ma se ana se o ma wadamfo bi ana obi bi a oyɛ wadwuma e kan obi ho asem ɛno ɛyɛ kwan a ebetuma fa so eyi saa nipa no free dwumadi so ba vetina na yenya evidence bi sɛ wayɛ bibi a etia MPP nhyehyɛ na ebetime yi wa so anase yi wa frame okaya ɛyɛ 2020 mu oba bono regional ganka Sunyane West yi abrante ba ko a ene wakɔ join ne NDC IFN Bernardo BOT saa dwumadi na akɔpeke ne form wiye no instead of sanka on the chief before ebekɔ akɔtena fia akɔfele forms no kɔgyina krom hɔ ɛyɛ domase odwam ɛwɔ domase ɛna odi MP ɔkye so atem ɛna obi so ɛdom yɛ record ɛde bae nti ɔbae a yɛkenkan mmara no kyerɛ no a ɛma no hu sɛ sei na wayɛ ɛtia ayi ne frame no wante ne ho ase ɔde abufuo yɛnim sɛ ɛbɛyɛ futu ama amanfoɔ nyinaa Ora Henry Osai okwa bromantam mu ona ehwehwɛ mu edema NPP amanyɔkuo no wabato mu yademo ko for no Southwest abato mpesua so asantema say namrase dwane owo mrase gefie ma dehia ɛwɔ mpesua no so no bo Johnson kwaku adusemba ka hyɛ ne so a na no yɛde to monim sensu kese bi ato wɔn potamu no ma amanfo dan so apa suku dan a ɛso apepa ne ayasa bi ɛwɔ mankranso kyese na akwakɔ ya rehosem pa enam so menne ejamra se dwane wo se nwansena woni hwe kra no oposa ne nsem tie ne wakɔ ayasa bia ɛyɛ mankranso government hospital a yɛse eja wheelchair ya amanfo betenetere mu de akwakɔgya yaresa ɛne yarehwe no de bedu akwakɔdum wonum ɛna enchanse yɛ di kuri dan so pocket bedu no soso no wɔde akwakɔdum ɛna mfidie ya yɛde pempamade soso no wɔde bi edumade hye no akire soso kra no sorment bag be ahanu soso no wɔde dumade hye a ɛwɔ empesua no so na DC ya ɔwɔ hafa no Southwest abato empesua so honorable Joseph Mpombonsu ɛne gina MP anemu a wɔde eniema yi ma ye no kyekire nsɛm mu sei sira wɔsia kan sanati le de na ka wɔsɛ yewura no ana ɛde na wɔn bɛhyɛ na manfo nsa memo ɔnkyɛ ho akɔntinu sabe wo twase ɛna wɔtum sɛ misi na na mefa normal sabe wɔde abayɛ nkyɛnse cement sewing machines ɛna preachers de ma hospital no de ma me asabe musu adane ama amanfo sɛ ɔbɛyi no mfa kɔyɛ adwuma na ntimi mu ma yɛ mense so ntimi tunko bɛfo abanya na so bɛyɛ MP wɔ yɛ mansim dia ɛta bia we bia fi bi ɔbɛta bɛ ato so bɛ mpensa Abuzafo way aya bankra chepeni DC ya owahafo no Southwest abato mpesua so asantema se nene wakwakọ gina ne MP anem Honorable Johnson kwaku adu ede eniema weye ache no Owura Charles Nicholas so eye boafo soronko ede ma MP wono so ede nsem se tu yanim
Di kan me jira me manfo na ma jami wase. Sa da wo ma mo omre ye. Ne common fan kakra ne ba won hwe no ntu na mo si amfa mboabo aye. Hwe mo dan so bepa mo nya o mani age. O ma esu adwuma mo sa kan fiti o mani age. O mo den chance so koye school mo nyoma. Aya sabia ba ko pa ye wona hafo no South West ya. This of the any man kraso di. Wiche o mo so hia pa nti yebada ye wurase me asere nkwatente amana se nyame mo no na kakra obenya bia no den sanso ye so saa na onko ye boade bia ne beto amanfo nim se ye hwe ye wura okọ na se bedwam no mfie du mienu ne wura mu no na wo sese mpuntu a wode aba ahafo no South West ya nua ebeye onwanwa eno akira adesia o mutiri ye nsaka ne ma bie soso no de nsem sei eto nsɛmtwerɛfo anim. Yeah, because you're Honorable Joseph Kokwadu, member of Parliament, member of ECOWAS. Anytime or your project, a hoodoo, maybe Messi MPs project the MPA or money in the quarter but Omuti Omudin because of MP or your elder Asoriba Penny or your papa on Pesa Amon for Eden or Munka. But this is the time there, Honorable Papa, you cannot be Eden, and who say Honorable Nede, or man who say Adoye when the Oba Ebua. Change, cement, zinc, sewing machines, hospital. Nemanina, Honorable Joseph Kokwadu in Sajima. This time, they are ordinary no account. Yet, the young Kayam Pipaya no Yabekana, who say, or you are seeing now who say MP or Yejima. So, as Sidan Edimano and Kumpo on Bono Hubai, and Fanny said, Ekata only one KG blog, working Basso, here MP, Basso Obama cement, Internet Saka, Regina Hadia Sada. Abusuan team Raswe Jenny or Woman Raswe Jefima this year war for no Southwest Abaton Pesua Santamantamasi Honorable Johnson Kwaku do Adoye Srunkwa or the Adumna this year na Omusi no Dana Sieno. Assembly member the man at this year war Nyanya so lecture area Moshi Zongo Yani Yada Ewo mention of mentioning was Santamantam Hasei. Ena Kasei Honorable Emmanuel in teaching etrese assembly or Honomoa. Nekano Yanede, Nazumia Wanika and one no. And some so be one more, acquire watch the pa and a dama womo, and moi akoba de brana when you have my Benezo Uso and son, a din commono, and some of the man near. As a son, we cost then fear a day at the whole of 2 years. I sank yet my fix a day away. I'm in a free. To say, oh, Chamua, this of a filling station. Filling station is so obedient. So no block find some will be on for her. Hey, Fana, I'm out for Befabio and I can't Befa. Cars, truck, private cars, any trucks, articulated, and a we went next to articulated service center. I had a mom to a cars in here because you are abandoned, cancer. Final. Tuna JJ Muntu, the Obia Pen or Yanwa. 2 trucks, trailers, near the hand almost service of cars. And yet, at the Papa. Train authorities know, I didn't get to say, San Yama will no Mutu one. He says, on Betty said, BBIM said, a pet near somebody and said, they are man for a demonstration. And on I am a Bema to me, can I say, event, young Tamabayas, or how we are. As a money papa. Asudi any a to so bet to mine and what they are from now because so now can now BBM free mumba na ya then part of crown things and bow by and I said see how we are with your muka or munya so fast MP Gaboa money away the video at the bachelor make Kusiota they may see basa one way or the other, and yes, I know my dream when you press on me. So, I'm said, a buying a tea and say, a month for better, and never man have been a ban of one and near ban, BB or her coswa. And because, and can you fair any person says a month for better, but near almost you almost sank. Until I was almost near ma, a young here near my almost said, almost so cut near, or mine, now mine, a yapadia yet. National cake so Honorable in teacher and I yet in Kawaya assembly member the ma Yanya selector area Moses Zongo ya woman Shia North was antimantimony you my Beneza Uso and Sunny Disa and Common. Yadamo call a Utu Senior West about on Persia so na addition and anonymous wohono much say service have been produced a baby
wɔn ɛbɛkɔ akɔgye ɔman nan na akɔ akɔyɛ owu atwedeɛ o nti ɛma sɛ ne amanfoɔ sɛ ne abɔnten ɛwɔ wutu sɛ nyane ne mpɔtam wɔ no ma nya asɛm ketewa nti wɔn srɛ mpanimfoɔ sɛ wɔn atwitwa wɔn anim ɛhwɛ wɔn titiriw ɛna wɔn mmara sɛ bɛgyani wɔ wɔn mpɔtam wɔ no mo ɔno abo ɛyɛ tɛtɛ ɛna wɔn dc ɔno abo joseph edu sɛ ntɛmpare ya wɔn tutu amerika na wɔn ɛkɔ wɔn mu ana sɛnea toilet na esi ayɛ nti no nea na sɛ bi amanfoɔ ɛne ne mmɔnten saa ɛba saa so so a ɛmoa ɛma honidie ho nsɛnsɛm ntompɔne adehyɛ ne nsɛm nie bia ba akokora mpo wɔ ha afetu yɛwɔ bridge bi wɔ ha nsuo no to a ntumi nkɔ na nsuo no to saa na kuro no nyinaa yɛ nsuo nko a wonya baabi a ntu ne nsi obi kura ne dan ntumi ndem ɛno so ɛha yɛ na afei fi ha kɔ akura baako yɛ ase ɛyɛ abɔnsa ɛkwan no so asɛe ɛsɛ greda bɛyɛ dɛn betwa so makokora mpo wɔ ha wonya busi baabi a na wokɔ so yɛ baako bura na yɛsa ne yɛ baako ɔmo ne ne gu kwan so saa nti nsuo to a na ahuru ni nyinaa kɔgu dam ne mu ɛnoa so na yɛde si yadeɛ ɛnoa so na wokɔ efom a wakɔsa kyɛsɛ we no ne yɛyɛ ma pipe no wodi card nkɔto so amprimpi na ɛmba ama sɛsɛ ha na yɛte ne nyinaa toilet nti wonum nsuo a ɛnyɛ yie woyɛ bibia a ɛnyɛ yie ha yɛ paa ama ufa bibia toilet toilet ndi ebe stra by no senka be ya ni ya mabo ya wo toilet no eto so ya mienu yesu dan so ama fona do so school dan no because school so ko school wo so sia mo fra gu school wo no ye easy ekudwa ne ho dan so enso ama bebiri ntumi nko dem nti ebe stra by no say mbo bi wo boy wo ni ya okay mo twe mu a ya to a ebe to aba no on be hye ye bo bebiri efa yen MP olusu receipt asana ye mami dizela bae omo nyina be hyen bo efa yen toilet no ho abato no be du so sudu a omo ba hye bo no akakraka de amaye Awuzafonti we ya this year war ewutu chochoi ye war ewutu senya west abaton pesu aso mfimfim mantemo ene yete wonu manka na no akire ene oba pani owo krom ho no mo na akua ahima esoso ede nsem wei eto eye yenim ebi mu ba omo ba no mbe hwa mo ese mo di man omo di ba en tumi nya hwi na aboegu ti yesre sa toilet ni ade ani kuro no mama bebia boys no ni youth bebia obi abanye bia wagya ne na ego ya na wagya konkoda nso ti ama yare nkitinkiti ni eniama ensem fata timi ba ya me ba tu ye na enye me de timi gusu tu ana mu ni asamle ma no akotena ase emu ana mo so ma ba beba me time ya me ba ye omo so mbeba nso me hu obi ya up to date sa na meka because kwan so na omunam ye bibia edu ebedru battery obia bebia ye hye bia obia beba se obeba abeye ne obeye ye to aba ne wie ni unhu obia bi eye ansa na akoma se ni po adu ansa na abato na di echi because ye di akoma se ni wie abato ne di echi gidigidi because Awuzafonti we your ba penny owo krom ho no mo na ono soso ede ne nsem esoso no Awuzafonti yemfa Sedama Universal Natural Clinic ko se menka ncho se ye dumpa enko ba bia emie nkonkwaje osike ni se Universal Natural Clinic na wo se oba dompe ni se buo sa afreche sa atodi afa ho wakwa akonya accident ma yesi dompe ni yato ade ama na so da bia oti yawo oti pains omu a Universal Natural Clinic se brain ni akase bibidro ya ye de suruwisa fomisa hwentia ene edok ayi afrafra no yemfa ensa yade na enu ache so no eba ne se honam tutuo pa honam yi tutu wada na sesa kakra no emu aye nwunu sa no amanfo pia kekadem omo tutu omo a omo je omo ho anye Universal Natural Clinic ne ye kamfo de ama wo stroke no so de aye obia sa kawato from osori en sori oje ho a anye wose ni daso ho no mo edema for the Universal Natural Clinic ne yenhwe emfa ema no ache so no yarwa hudo nyina malaria nom typhoid nom stomach ulcer aduane to yemu a na yemu dwao ne nyina fa ho adwuma ekodan Universal Natural Clinic ye wo atonsu esli ye bebu nsium ho no mo pa frey 020 0158 272 0200158
272 and a Mizu and 5G no and 1 year the boy kasi so Mizu the medical catch say o mahudo benum your bakwa ye the mango nkwa na ye your bako so ye the abroben nkwa na ye and your bako so ye the anka nkwa na ye and your one ye yakasa dua ba nyina e the abuma ye ne bako ye friend mixed fruit na e de pa nenso si chire nim onya bia hey so ye so ye party so ye wedding occasion bia open drink a obe serve a ebeti wanimu a eye Mizu na make for the amount and wo ye adwuma na on pesa obeti bra abusiafo eye 5G energy drink and I make for the amount ma vim mema no kra de jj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 
ato offer telephone number is so a yebejo so ne ni wadi nkomo 0246 270221 0246 270221 and 3A Herbal Center at the 3A cool capsules abegwa so food and drug authority in for jedu ediatum koko no the BNT oposa wani koko nti da bia omune mu ya ohene koko nti da bia na de ade chiriwasum sa 3A cool capsules so and ye kan for the amawo yesi koko master no enwa and 3A cool capsules na ye koko adro we no a different kakra and say ya nom for de no onom ya na efa oyam no a oje ho anye no we no betima nom e de akọ adwuma obetima nom e de akọ asore obetima nom e de akọ ba bia wo ko bia enwumre na kese waba beye niam na gu ho no mo enti koko nti bema ama wo kwaku don suru aba na wo tade tworo wan wonantem no mra na ya foni ekire pharmacy and drug stores ahodo na copetri A co capsules na nonom odu ani kire colinac nom Daniel Bal, Missy Ebani Apidankia, Obenya Biatofre, 0546107107, 0546107107, na any ninkomo. Mombesa gisine kakra, yemo bossona fee, yen sorry na kufuri, and then a pound for emissument so. Paulus Kaswa was say, New York can say, Mammy Hawa Kumsin and Twaso, na onkunenim kota hinkai, or say, yeah, there you wear the jacket. Rich Solo watching live from Inche you yate the dase young anymore. Richie Solo also here live a free a year Inchi. Sir John Bososo or see a Kufado pese or de JB Danko Legacy Neja University of Ghana seminar walking and say Richie Cronwa or Shay a free a year incha bontensono. Wasaso de bi ababio yento aso na yenko yenim yento aso na yenko yenim kota hinkan or say yaw wear jacket or the coat okay me ntiase kota hinkan o message we dey emu na hon mo polus krono a wasaso ababio abusiafo yefa NCAC na yen sorry ema kofuri na pamfo emesum emfa asem mpenipa emrem se ne de to manim awia no se driver ni tro driver no a okoye ni amho sem ade kire papa bia wotia no na ni fraye no a na anu fiada na ni no eteba no ya tese ene latest bi eba ene de yesi akwankyere bia ba kwan bia so owura no obesa so ohunade biu na ni no bete hain ama ohunade ewo afidie wi so ewo Sompa FM so ewo Sompa TV so abzafo ede musi mededi ya abo amale bia boga nwumre mene nana Asidan koma akosia somua kuku Veronica Jando ya Grace num ene mrante dem aba wa no mo Sompa FM ne Sompa TV newsroom no monta ye chia baby a wo bia ne yitimi ba ye ba besomo ye yesemfo pani asante ye boa Benedict eno san sem no ma yen ma baby a wo bia ne yitimi ba ye ba besomo absia for ye sorry ne mum yen kai botew na afiko furi na pamfo mesum entoa eso ye nua ba owura yire Genevieve Abrifa Yeboa Genevieve Abrifa Yeboa ye nyina ye friend ohini ni adazoa ewo Sompa FM ene Sompa TV asei asantema ginatum atunide amesa abusia ne maame ni mpon a wonyense na bosome nkron ede ne ba wiase edafom waka eye enchina gu wa breaduane esijaso na odonfo ya domu a memenda ebei na mase nimpon yeko na yakwakuja ne kwan kra
na ɔte aseɛ no ne yɛfrɛ no ɔba penny Elizabeth Ohinewa Nash na ɔte aseɛ ne yɛfrɛ no ɔba penny Elizabeth Ohinewa Nash ya na dodoɔ no a ɛfrɛ no sɛ Akosua Gladys na onyansie edioso enum 75 years ɛna Julian Ponyankrompon de ne dum abusua de ne dum asanteman de ne dum Ghana man de ne dum yɛn na wato nsa afrɛ ne sɛ wɔmrɛ na ɔmagye na home ɛwɔ ne brem na ne yie nhyehyɛeɛ enie ɔdomfo yɛ adom a memenda ɛbɛyɛ a ɛwɔ akyem daa abɔnten so ɛne yɛde enu ɛtumpam ahomakye bɛɛ no nan deɛ na yɛde enu atumpam ama dɔfoɔ abusua ɛne agyamfoɔ ɛba besu aba bɛgyam enu aba bɛhwɛ n'ani akyi na aboro so a bɛɛ no nkrono pɛ mu deɛ na kyɛ sɛ yɛakata mu no so na yɛde ne kɔ akyemɔdaa public cemetery na yakwa kokra enu achi kra if you hono mo a ewia be prem to bre e be sini no nsia so de ye betena se ewo achimoda eye funeral grounds na yanom enu sikasa yede na yiyo no ahyehye so na memene da no yede eye yiyo no kokugu eye ne kwesi ne no nsia so a na ade echi ne kwesi ada so a ye nyina yakwa kosia ewo Pentecost asafo a ewa achimoda na se ne yetwro no aka se ade nyina mu yemfa aseda ma no yede aseda akwa akomo otwedi ampo nyankrompon se ono ne nim ne ye eno ye ma ne ma se ode enu dom yen no wato nsafo ne se o magina home no yede aseda akwa akoma no yefi wono mo kwasi ada no a yebesa so aba betena se ewa achimoda public park wono mo ewo old town hwa na ifia wia prem to bre ede kosini no nsia so no kwasi ada no yatoa ayiye no so edwoda abusuya betena se ofie na wono abuka yenuaba oheneni amadazowa sofuma me premier ni se adekesie ena atoneni no into usuafra santeman usuafra Ghana man usuafra wiase se ono anko beba ene me yie baaye yesusu akwa ye nkuja adekesie ena atoneni no domfo ya domo a memene dai yemrei yemeja no na adekesie wonyi emfinani yemabusuya nyina yakọ ama yenuaba me ameye oheneni yakoma ne hyeden pa yakopon ya adoma memenda ye nyina ebekọ yakọ akota na chi gyina we so na ye de asi yebekọ akoyensi yi ekọ ba wo so mo enetwa so